San bɔ no to biem. Ɛtoɔ no pa pa wabɔ. Ei! Na the way a Nana Addo deɛ Nana Addo yɛ bad man. Nana Addo agyegye tax saa ɛtɔ nam a n'adwene nyinaa yɛ no ɛtoɔ ɛtoɔ. Abusua, Nana Addo Dankwa Akufo Addo na asan aka ne ho biom no o. Yɛn nua baa Asantewa, Singaton, a seesei a ne certificate po nnya mmaeɛ no, seesei deɛ Nana Addo de ne to adane ɛyɛ abobɔtoɔ atɔn. Nana Addo agye tax saa nti ɔgyina hɔ a n'adwene mu nyinaa ayɛ no ɛtoɔ ɛtoɔ. Nana Addo ne Asantewa kɔhyia wɔ program ase. Na program no ase no, during sɛ wɔretwitwatwa pictures no, ɛhɔ na Nana Addo typee Asantewa to baako na ɔsan typee ne mmienu. Ɛhɔ na Asantewa kunu yam hyehye no. The way Asantewa kunu yam hyehyee no koraa mpo no, cameraman no koraa no, ɔbɔɔ camera no koraa ma camera no koraa no, ɛyɛ ɛsi ntira ase. Ei! Mampanyin a sesei de wagye toɔ saa ma ese w'adwene nyinaa yɛ ɔtoɔ toɔ ɛna ese ano kɔ hyia ɛyɛ singaton ese yɛbɛfrɛ wo ɛyɛ abobɔtoɔ atɔn te sɛ de wohyia Nana Addo deɛ a monto no din sɛ ese abobɔtoɔ atɔn ae yɛnkɔhwɛ video no mmra na video no wohwɛ a ma w'ani nkɔ Nana Addo nsa no hɔ more ɛhɔ na wobɛhu sɛ yes edin no a meka no ɛnyɛ din ketewa abobɔtoɔ atɔn Nana Addo ei wogye wo din Addo showboy wasan de abobɔtoɔ atɔn abɛka din o ɛneɛ yɛnkɔhwɛ mmrɛ. Abusua video betwa agu hwɛ Nana Addo nsa ne nsa ahaa wabɔ toɔ no so. Ei! Asantewa Singaton na Nana Addo na atwa ahyia a stage no so Nana Addo wɔnfɛle hwee Ɔbaa awalefoɔ ɔmo twa picture awie ɔbɛsan abɔ no to biem ɛtoɔ no pa pa wabɔ Ei! Na the way a Nana Addo deɛ Nana Addo yɛ bad man Nana Addo agyegye tax saa ɛtɔ nam a n'adwene nyinaa yɛ no ɛtoɔ ɛtoɔ nti ɔsan bɛbɔ no to biem o kyɛ Ei! Obi yere na ade to di agorɔ saa no, mese wo da mo ne nsa no nko ara na monhwɛ. Ne nsa no nko ara. Kyɛ sɛ the way a wɔsi bɔ gɛ na na gɛ nso ayɛ lɛm. Ɔbɔ na no ayɛ lɛm. Sɛ ei! Sika wɔ fie a nkora nsu. Na n'ado yɛ bɛtu yi. Ese wɔ ɛtoɔ na adeɛ duru so. Ɛna ese atoɔ na wobɔ bɔ saa waa hwɛ. Nkyerɛ bɛ omia saa adeɛ no. Na anim na akyerɛ bɛ omia. One vote kura wonya. Na n'ado Twa picture wie na san bɔ toɔ no baako ne yɛn pɔn. Bɔ toɔ no. Video na atwa agu no ae sɛ wohuu bi. Wei deɛ wode w'ani ahunu sɛ ɛnyɛ ntorɔ na meretwa. Nana Addo de ne nsa akɔbobɔ ɛyɛ sɛbi ɔbaa walefoɔ ɛto wɔ aberɛ a ne ɔno no yere deɛ obi ntumi mfa ne nsa nyere nkɔbɔ ne to because yɛse ɔyɛ first lady. Na Asantewa yi sesei certificate koraa mpo mmae ɛne sɛ Nana Addo ɛrebɔbɔ no to no Nea ne nsa ka ɛyɛ certificate no a ɛfiri Guinness World Records hɔ deɛ a, ɛna ɔbɛtu akɔtena ɛyɛ Jubilee House hɔ. Because the way a na Asantewaa no seresere no, ei, n'ani agye no. Na Ghanafoɔ no nso no, asɔ pa okunu no yie paa. Nti the way a ɛsɛ Asantewaa hunu mmarima bi a na n'ani gye no, me yam mpo hyehye me ma barima no o. Barima no, me yam mpo hyehye me ɛde ɛma no. Na Nana Addo, Obi yere ado ne to di agorɔ saa no deɛ, woagyegye ɛtoɔ saa, tax saa, nti tax so deɛ ɛbɛtwi mu a ɛyɛ toɔ. Ama sɛ sei, yɛbɛfrɛ wo the president abobɔtoɔ atɔn. President abobɔtoɔ atɔn. Ei! Nana Addo, deɛ nkoraa pɛ na wopɛ, ɛno deɛ twa mu o. Na saa lie wei deɛ, wode bɛmu deɛ a, ɛne yɛ agawu na ɛbɛbɛ mu. Nti sɛ deɛ Nana Addo edin a bɛka ne ho no no, showboy, Ae sika mpɛ dede. Mansrɛ obiara sɛ ɔmɛto aba ma me. Ese abobɔtoɔ atɔn abɛka ne din ho. Nti wei deɛ ɛyɛ for the week. Nyɛ me na me me mekaeɛ o. Nana Addo n'ankasa na ɛkɔgyinaa stage na ɔbɔbɔ obi yere to. Nti ese deɛ Nana Addo de ɛyɛ Asantewa kunu ɛka paa. Na wo Asantewa, wo deɛ ma singatɔn singatɔn no ɛnidi wo tirim. Ae na twa wo kunu no bɔ. Deɛ ka mɛyɛ wɔ social media no so no, ka wobɛsu mogya. Ɛsɛ yɛayɛ ayi ɛɛ ka no sɛ ambassador a, tourism ambassador nti ɛsɛ deɛ amanfoɔ bɛtu kwan a na ɛsɛ waa na wakɔ gyina hɔ. Ɛsɛ national anthem nyina Asantewa na yɛfrɛ no. Musicians no deɛ wagye mo animuonyam. Mo na ɔkɔto mo nnwom no, wagye mo animuonyam, moabɔ ka. Video sɛ bɛtwa agu nyina yɛ aboafoɔ mo aso yɛ asene, monkɔ mo aso yɛ so, nea ɔpɛ biara wo nsa bɛyɛ dɛ wo nsa bɛka. Edin no yɛ Adwenpa Hene aka Nkrataa mu King Kong aka Fufuo King aka Bɛɛma Yɛmfa Ne Yerenom Nyɛ Fam aka Metua Na Ɔma Tiam Mister No Pressure Wode m'akyi a pressure bɛyɛ dɛ ɛbɛfa wo Ae me din dɔɔso sɛdeɛ Nana Addo din ɛredɔɔso yi Ae abobɔtoɔ sing aton Ei Nana Addo na Asantewa so ayɛ bɔtɛɛ Peace out. Ɔdɔ, Maame. me kɔ kurom aba o. Na mpatsɔ kɔ yɛ dɛ ɔhe maa. Me wɔfa bie mu ɔse me nsa ni ne sika wɔ Ghana. Ah maame na sɛ wɔfa sɛ ne sika no kwan sɛ ɔkɔ kurom. Na mɛyɛ ne dɛn? Tena fie na sɛn deɛ. Ɛkwan bɛn so na me tena fie? Me anaa wonte tap tap nka. Deɛ. Tap tap send. Na ɛno so ɛyɛ deɛ. App aba a obiara download gu ne phone so. Na wɔde register de send sika kɔ fie a yɛnte ne hwee. Ei saa. Na wokɔ abɔnten kɔtua sika extra. Ma mesrɛ wo, mekamfo tap tap send ama wo. Sɛ wo use iPhone a, ɛno ara sɛ wɔbɛtam na wakɔ ɛyɛ app store na wadownload da gu wo phone so. Ɛyɛ Android phone so so a, na wakɔ Google Play na wadownload da gu wo phone so. Mesrɛ wo. Ɛna wo sɛnde so so a mesrɛ wo, wo first transaction abɛyɛ no, wɔyɛ sɛ wohia promo code na wɔsɛ wɔbɔ Adwempa Hene. Adwempa Hene ɛda gu. Yes, nti mpaakyɛw wobɔ gu mu a wowɔ Europe ɔkɔ da wobɛnya ɛyɛ €5 free. Free. Ah, ebibifoɔ de sɛ mpaadeɛfo. Sɛ meka fo tap tap send ɛda ma wo. Wowɔ America so so ne Canada deɛ a, hɛ, maame, ɛyɛ $10. Nti mesrɛ wo, mɛnha ho, ɔbaa ho ɔfɛ sei, nkɔ abɔnten na obi akɔ sɛ wopɛ. Mpaakyɛw, wo biara no na ɛkɔ. Sɛ wo nkɔ abɛkɔ abɔnten deɛ ma me. Download sɛ si atena fie mpaakyɛw na relax. Na wɔn sɛ mpie kɔ abɔnten. Daabi me hu sɛ. Me nkɔ abɔnten. Maame, na adeɛ a ɛyɛ me dɛ kora mpo ne sɛ, first ɔno nso ɛyɛ credit card nko a. Ɛnɛ deɛ tap tap Paul Amantam wɔ sɛ dikanfo ɔbɛhu yɛ mmɔbɔ. Wɔse wo nsu normal bank card a wotumi de register ɛsɛ ne sika kɔ fie. Asɛm dɛ atadwe yɛate dɛ nɛ. Ti tap tap aba ama ahiafoɔ sɛ yɛsɛnde sika nkɔ Ghana na rate no so ɛyɛ kama. Yɛntua biribiara maame. Mesrɛ wo mekafa ma wo. Ɔn sɛ w'ani agye. M'ani agye nyɛ ɛnu nie. Ɛnu nie. Ei me yere woyɛ bad paa wayɛ ne ntɛntɛm nti mesrɛ wo promo code no bɔ gu mu na ho hia me. Adwempa hene. Ae na nya €5 free. Ano ma mo Canada so ne US nso ɔmo nso bɛnya $10. Oh. Sɛ yɛ ɔdɛ. Ɛyɛ me dɛ. Adeɛ fo deɛ wonim sɛ mepɛ. Ei na tap tap yɛ kama. Ei tap tap send abusua rate mu hene. Adwempa hene, otwa supire kɔbrɛfoɔ, wɔyɛ kwabibirim han bɔfoɔ, otwa abunu mu wɔde putupuru yɛ aburabunu ma amansan wɔ fufuo tom tibi.